de shemamba me mamunyina ajo Emma mwakwa ba de Ahenkan 93.3 FM so braso so mamun samoa mensa kenne numde misini se koso na me de baso mu Kasiebo yi ni nyina da frapo ye mantam no emu achem abo ba bia metie ayakua Frakuma Studios akua Frakuma ba tampani studio na metia me ba betwe ne sani abasa ede ama wo Ghana de shemamba nsam no doso papa na dia wo betia bi ne se Ghana mampani abedi akire akwaboko na ne nsam de ya sondwie nsam ko a sanso na nsam fufuro mu owura bi de atu dwaye wo kirem se corruption kra ko no enafom na so galamse ne ko no de chenso ensam fufuro mu anso wo beti owura bi se asen north yakoto abani wie na sa nyoma damu pro na disifo wi ni a akire bibi de atuamu ankasa na chenwa so na medimu ensam enam sanso ensam fufuro mu owura bi so wo ani pipi amanyoko nim ede nsam bia tu dwafa kwafo mu tu franka ede amanyoko ni se wo mo magidin no Emma Jubilee Hospital wonom enabwo so masen Kasiebo yi mede baba so mo de achi wo Facebook ni YouTube search Ahenkan 93.3 FM ni capital letters atwa kase uduru wonu mahwiegum na makenkan ade amadwen chekro no 0594 841044 841044 mi ameje brakenkan Kasiebo edi amawo medin afia ampofowa afe jibre na Kasiebo no yenchirechirem sei Ahenkan FM edidem Ghana mampani abedi akire His Excellency Dr. Lahanji Mahamudu Bamia edunani akire mu oboko ene ne mpatamu bogatanga ya wakwa ya ne nyasam ketwa womkodi dwumaso bi ewo honomo abai ane United States ambassador ya wo krom ha Ghana ha say His Excellency Virginia Palmer ena afenso no so afa wo hwe ahensam ane sumku ahodro so onwanya for Steven Asamoah Boateng ene jampanifo etu bata ekopie mu ewo bogatanga na ho amoko ayada ne ye ahemfo dan offices awodro wo masie ewo Upper East region ene omukobie anomekire Upper East Regional House of Chiefs for offices ene omukobie bia no ma wo yensiesie kase bi wonu a ejam kodwitwa ahomam de sa office no ma wo se ahemfo nkotra ho ending komo na wo bia no wie ya pa ena Dr. Alhaji Mahamudu Bamia chese baby a waba no mose yunase baboa na asase a wugina sui e de adane no eye ntokwa asase anu ntinu we dia wode asomdwe sam nam na anu mo no kirekire mu se emprempre ya ye ka se ukopie mu obako ne mpatamu a entokwa pre tuna we atwe ni nyina eye akonya ho na wo mo akọ na wose eye ana empebebre ya ne yapa se asomdwe ntumi fa ne ntoma papa emfra ewo obako ne mpatamu ase wonu sei asase ni so bia na wofire omo kosa no na ne nsu mu ete Dr. Alhaji Mahamudu Bamia atwane nsam so wo kirem sa asomdwe efa ntoma papa efra na wiem de wose boko ntokwa pre ye akoso no amankofo bebre atwana nanmo awansia do ama mentebe ho ase ne asomdwe enkoso wo mpatamu eba ne sa ha dwen ye papa enu ntiye ka sei His Excellency na nado dankwa kufuado ene Ghana ha ne wusa ahemfu abia wonom eka ewamu ahemfu bia wo ma no du bunum atise otumfo se tutum nyina da His Excellency na nado dankwa kufuado ene wo ma kwankunyasie se wo mhye na boko ene empatamu ntokwa pre no ebetimi akoso nti so wogidie se ansana sa siesie ni nyina badana kwamu no na nkobotwetwe ahodro wo se koso wo kukwam be koso awie no wogidie pa se asomdwe ayada nkwa asomdwe ebekoso ewo boko ede ne patamu no se die nti abawe ani abrafa che ne ho ase boko ne patamu ntokwa na bebrasie no ni nyina yese ende be ya mpuntuo ebetumi akona ni mo se omanya anasa bia ya asomdwe ni wo no ya na sankofo no ho ta kire wa mo pa poverty ohia buburo timi bo wa mo a enu tin wo ka se
wase wano mo hye na asumdue kwaso se ne be yom betimi ayi ohia buburo so afri mpatam ho wato ne nsam so biam anu wa ba mane achem se his excellency na nado dankwa kufado ani pipi amamu a mu buei wa mo botane so mbe hye na wo mo nam asumdue so apri mpuntuo ede amade hye anu nti wo mo ayirom hu bia bo homode bia se empuntuo no nkofo behunu wasese ye tikrom anase ye tiomam na se empuntuo akwa so no kwafo bebremfo mani ko twura wisi a ehune santamu ehu a saafo no omo de omo hu development ehu mpuntuo no wo mutimi enya adwene mpobone bi enu nti na ba we gusu aya opese empuntuo betrete na kwaba mu a na wo bia hunu mpuntuo ne sayo so adwenbone bi kura beba otimu no ebetimi afiri onade empuntuo ene afei asumdwe aba wose aba we betra so yi wabone hu modi bia so obehwe na empuntuo ene asumdwe titru akoso ewo ahensam ne ye nkron hodro so wose na nado dan kwakufa de betra so oh ene ahentokwa de bebre wogusu aya wo ye bia ebra so so obi abeka ne ho abomu na se ya asase ho manso twe eya kunwadie ho manso twe a obi anhwe no wonyai na kura sakasaka papamu entitimu menteme ho ase wo mu die sa kuro no nyamyanum no kura na bonsematikoya entan tumpo Ahenkan FM. My heart breaks about what is happening in Boko. And so I hope that the initiatives that government has initiated through the House of Chiefs and the Otumfuo that is ongoing will help us bring lasting peace to the Boko area and therefore help us develop our part of the country, because conflict leads to poverty. For us, on the part of government, we understand that to prevent conflict and to enhance peace, we have to make sure that development in Ghana is inclusive. Everybody must feel a part of the development that we see in the country. When people are excluded, they are more susceptible to extremist ideology. The government's major bane as far as security is concerned has been chieftaincy related. Pawutini kai aya Ghana mampeni abedi His Excellency Dr. Lahaji Mahamudu Bamia mayentu batankwa ya nimsuo wasu wababa bra ewa kesia tendele mutelebo enu washe Ghana fwejna ojigai kra emu wade tosu kura chiremu se wantimi antu galamse asia ni dibra kura sa mampeni no yanyi infini se na chese na na wablezi pa wachi mampiesie na ni abre papa se krodom so obehwe na galamse ya tuase dakuo na busuan galamse ya na nado dankwa akufado so asokoi abusuan besi na ye kase afekura na ye tactically tight afekura na nkofo se ye agro ne behwem kena wonu mu hyem kena yensu ahodro wakurom ha wamane poto ye bremu nsu eda kane na nananom kwafuo bo mu sabi nom ne guna ya sabi ya ade asinuoma wo fie sese adani tim pampanu nti Ghana Water Company Limited kura wa achemo da kura no wa mo dani nsuo nani ama ya nyabia no wo fie kura no a edene enti galamse de eya de boni bi pa ya ababedua yeso na sa galamse hu nkomodie na nam so a kane Deputy Attorney General Owura Joseph Pemka wade atu dwa ya wo kire musa no de nyamianum no kura pa ne galamse no ho si ebetu asia no eyedene papa na wo so wo de galamse kunsi ho na de corruption ketasha proyedwurim kankan ho ebonse tefunso ekon ne si nchan a wono de obekasa de ne ko amra pa ya corruption wusi o se ai corruption ko amre echen galamse ne ko na wo kyerɛkyerɛ mu no ba mu se ono no watena amanyosemu ache na wadene ne ko atwura wisi ahune nsantamu ahunu galamse no sanya esi akoso wokurom ha ene wahu corruption so bobre enu nti na wakasa corruption ne krampo no o enhyada anya yibiasa galamse no de sese ni pa bebre no a ene de wo ho afford for mu ho wo se ye kasai emnante ebuo no mo de mo mpa adwuma ya teto mo to so saa wonu akwankra no de no hwimu na anhwe a no aba na kura na se no de no ho agim
enti galamsey wo beya ya so yesu akofa show quick money quick loan no anya bi aguni botom ti wonte so dogo bi no abe o ka kire no so betwu adapa so camera si nanim etwa na nado adapa etwa mpanifu a eko atia galamsey adapa enti wase nyame anim no kurani galamsey ne dia ne ko eden papa siase ya ka no kura pa ne ko eden wotwa ne samsu biema no wochem se sa galamsey nso eyenkron keten bage mu ena sa galamsey yi ekoso na sa nkron keten mu anso no adwuma ni ho hwi ni ho empuntu obi ankoso enti oya oni na mu ya se abaduwa echinchin a enya bewo ena ensa anya adwuma so wabronsan bebo ni pa o enti ona mu anu anya adwuma nya enya galamsey no akuntu hwan a galamsey mu anu wako enti wobekwa akotu fo magudie no kwambone so enti wose ebraso se ya hwane ya nyoma ye pa ne se ebechechewo mu agumu a ye de mra kasie bi beto wono mu a na ya hwede atu galamsey no so sa ene wose mpanifo ene sa na galamsey na ye kana ndisi fo de bu omo ne namase abo omo hwene se entontoma ya che na sha trogase na do galamsey wontimi nye ho hwe no wase nyamianum nukrani enye ya no o na galamsey ne de yakunu ya widiem ne kono ya papa yentie owura Joseph Pemka. The fight against corruption is less difficult compared to the fight against galamsey, and that we are nowhere near winning the battle against galamsey. In fact, I will say that we have just started the battle. Go to the rural areas. At this time of the year, the majority of the young men are not at home. They're all down, looking for gold. Even education in some of the areas being affected greatly because the young ones are no longer prepared to go to school. They want to cut corners and do galamsey and make money. You have a mass movement of the young ones from the rural areas, the galamsey communities. And I have not, to the best of my knowledge and belief, heard of any arrest of those people. They all come back home to acquire assets and put up houses. The fight against galamsey, we haven't scratched it. Nipa wuti ni kai kaneno na waya attorney general bedia che no mo hwamransam so pa lawyerfo pania na wodi akireja wa mo hwehwehwe nioma kamransam wo krom ha sei se de wakwana homegiem oyefo ma owura Joseph Pemka ana busua yate ni nkan ma yemfiri owura Pemka ho na yanko Jubilee Hospital niga twade kakra na afeyewi a yate asim ewo NDC ni MPP fo nsemu na Jubilee Hospital ebusua yade ya se yare nso mu aho yade bi wotimi chiwa na ubekase ade obi atomadura na obi ayemeden enso na obi anya hwe yade enti yade ne yenti no sa wo yare enkonkọ baabia kwa ne ya nsoso yade so ma yade no endi trimudengu so bana sa wo bewu ntem enti mesra wa Jubilee Hospital for one be show kama ema nioma akonkan ede amao enu nti uko Jubilee Hospital aminua enya asem ketua adokitafo agina so ten nioma prewon kwa ede amao enu nti yakoho ene lab wo ho bibi ni asio kwana kwahwehwa ojunso mogya mu be hwehwa ne kama de amao pharmacy ewo ho no mo nso aduro abomu ma se den kama nti aduro no ya trama wa no wakọ pharmacy wakọ akọje oba wo fa